medase sawaje bre ehwe efititi dwumadie efititi dwumadie dwumadie bia yede ebrew sane ebeye a wo behu wonchi baby a wo free ene baby a wo twam akọ efiri he ena yebepie Asante memo ana Kumasi memo ehe fa na ye free ebaye ena ye ba behwe Kumasi man ene mu nsem Jebre na hweme ye de dwumadie yi free cultural center bia wato den ice cafe ewo Kumasi cultural center eho ena ye de dwumadie yi efi ede ebrew ye ntwa ye homra ye ba ye de akanyina ebeto aso ene opening kasi amene no ebedi sa adwuman edie enye wo bia se owura Osei Bonsu Sarfo Kantanka na hotedin edi teacher Kantanka enkwada nyina frɛ no teacher Kantanka obia frɛ no teacher Kantanka sabi mpoyewura otekokoso ofrɛ no teacher Kantanka onye ni paketwa opani ameka no ho asemi oye researcher ewo Pedagogy International anso wa wasan atuo mu oye yeka historian ankasa abakwasam onim wakwadire mu enso wa eno so Manhyia Yemfie eye Manhyia Palace odi mu akotene di mu ntintimman ehu nkrata asem ne ade nyina ye papa yi edi mu akotene ene niema bebre osan ye traditionalist jese ni dibre esun ono ne me guesta ye ne no eba betwetwe enkomo ene anopai teacher Sarfo Kantanka uso pe teacher Kantanka no nti ma me fa teacher Kantanka no me mo akwa aba meje oso ebro na ho te sen me ho ye yada Yesu ase sabusianfo nyina aboko bia ho ye yada nyame ase teacher yen hwe enne yesi ye behwe Kumasi man enimu nsem wada roma fa ye bowura mu Kumasi se obi ebisa Kumasi kra no na se kire ene sen oboni beka the meaning of Kumasi wada roma yo ade bia odin bia no dodo no a ene ewodin a esan wo na sekire na chi no esan wo mpaninsem etato kan Kumasi a enema mienu na aka bomu kasa mienu kum ena ase nti kum no dua dua bia efre no kum ena nase nti Kumasi kum ase kum no dua bia ne nyanyaso no etesen ebi wo ho nei ana ebi ne ho yo ebedin se dua no ensi ho na ye kire se esitie edi se dua asebe ye gemfre wase de na je se ewo haban ne haban pi ewo so dua omushe da dua wo oman a na yefre no kwaman mu Kumasi no na ne din a na wo ho dada no yefre no kwaman di kwaman no na nananum dua asa dua no yefre no kum no ewo kwaman no ben na himfie ya gi asem frɛ na eno nase no yetna na se ye boye dwa wase ye bibia wase no se kum ase enti no na se kum dua no nase ena kuma nanom bi betna ye ena je se edane Kumasi akuro no wo dada kuro na wo dada na frɛ no kwaman na kwaman no na ewo hefa na kwaman no ewo bia bia ene ye frɛ ho no mo military museum ene high court Kumasi high court ho ene military museum ho ene post office ho no eho bia ni nyina na ye frɛ no kwaman ye edum ha ya no eho na ye kwaman na endidi nkwa akiri sa yo na ko ayi ji ho ene ji na chi ho de ya na frɛ bantuma no na ho ye doma a na e friend doma hinkura akwa kopie Africus border no ho na ewo oh okay
Enti na chese me kiremu na Kumasi ne de ewo saa bia ho no kakra na na Kumasi ewo medase teacher na yehwa ene ne kasie nyina no na chese wa kire ba bia ekokopem enkronkro sen na eka bomu a ebe ejina ho ma ene Kumasi yo ansana ene Kumasi eba no na baby bia no ayeka ase ene kuma ene kwaman no ebe dane Kumasi na baby kuma ebi na baby ayefro ho adum nei ya nkuro bebre ana nkuro pi na ehihye mu a aka bomu a yefre na dum ho na yefre kase Kumasi abrono aduoson wonso no sa abrono aduoson wonso no ebetimi akase mu aduosia de na wo bia yefre no adumi enti ebi adan be adankura be mienu ana miensa kura no etimi ye kuro baako enti bebi no ana yefre no kwaman no a abadane Kumasi ne no eno ena keka amaman no ana ewo ho dada no ya ende yefre no Kumasi no ekeka bomu na ansa na ebe keka abomu no na se de di ka kan na doma no ewo ho ya ono nso oman kese a ne ho odin a odini kui ewo eho na tafo nso wo ho na kase ewo ho na amakom ewo ho enti saa enkuro we no nyina jamfi wo no ya usi ufiri Kumasi na otrachafo na wokọ mampon no a eho saa bia ni nyina na ho nso eka ho na bokrom ene sepe mamponten ene we ne ni nyina wo na sabia nya do samre no na watintim a wo ho den no wo na ne yetudin endi ngro nkete na fumaswa nso wo ho sa amai nyina na wo ho no enna kwa amai no one doma enya ntokwa sa ntokwa no mu no de edika no kwa ama doma edi kwa amai no so odi no so no ekire kwa amai no nso ebedi doma no so sa teacher sodium na kwa amai ewo bia ene eho aye Kumasi no na efe Kumasi na eho no na kwa amai na doma no so na saabre no na ewo he fansa na omo chekere sasa na me kire o se ba bia efro suntreso ende no eho na de doma ti suntreso ti no ne kwa amai no bohye endi emra kwa amai no bedi suntreso no obedi suntreso fo no ana efro mo doma no so ena omo boaye ema etu doma no guye no omo nyina ka omo ho bomu no omo de omo ho fam kwa amai no ho na kwa amai no ka omo nyina bomu no frere no kwa amai na be kese a chense de na ebize tafo abeka no ho ayi kasi abeka ho wokromu abeka ho tafo abeka ho amakom abeka ho sepe no omo nyina abeka ho akoka kwa amai no ho endi omo no ye kwa amai no ansana kwa amai no bedane Kumasi se na de kwa amai so omo na keka bo mu wie na esan de kwa amai emre bi bae ena saa kwa amai edi bia ye frɛ na Asante nanim ena omo kɔ dankyira sa to omo kɔkɔ ya omo di nkonim no na je sɛ Kumasi man no aba abaye Asante man nyina omo kuropɔn enti ebeye omo kuropɔn no na je sɛ afe na emu baye wa wo akiri babia no wo ba ebeka ho wo beka Kumasi man no ho enti ama Kumasi no etretre ekwa akiri ama nkura a wo hu ni nei nyina yeka no Kumasi enti samra na Kumasi no eye ebia kwansini ba miensa ene yeka Kumasi a ebe kwansini ba se aduonu na se ne mu atre enti aman no a
abɛhyɛ kwansina duonu no mu sesee no ana boro kwansina duonu mu no ɛdɔso ebi ne de ebi ne bantuma adum asafo dadeɛ so aba kaase bokrom sepɛ asokɔma mpɔn Kenya ase titikuro ya ɔno no mra dɔmane tafo no nyinaa no Kenya ase no nso ɛwɔ mampɔnten yaka heman tikurom antoa pampa so aija adumakase kese wade adumakase aduman akuropɔn kantinkro no odiom na chese nkro no edoso bebre no nyina ka ho asie ni mpɔn adoko gyache ni nyina saa aman we no nyina bɛka Kumasi ya etra okra enti eka Kumasi man sese ya efi ase na nanka eye kwa aman kwa ana bɛfa nkura bemben no eka ho na jese kwa aman mu tre ana ni din dane bɛyɛ Kumasi no afei de asan tre kesipa ya nkura ebobo e nyina eka Kumasi man na ye kɔ edum ho na me ho ensu asenso wo ho ɛna nkura nkitinkiti bi wo edum no obi bɛka sɛ babia na ɛhɔ enei ayɛ edum a ye kan obi bɛka sɛ ayɛ market or business center no ɛhɔ nyina yɛ edum enso ye kɔmɔ nkuro nkitinkiti bi ɛhyehyɛ ɛhɔ no mo no ana edi kai no sɛ Kumasi abro no aduosonso ni nyina hye hɔ ebi na ɔkae no dade ase nsu ase ayi akyeremade ni nyina yɛ nkura hye hɔ a sesi o maka ni nyina frɛ na dum enso ɔmo wɔ ɔmo ahemfo enti yɛmfrɛ na dum adum no de ɛno ane adum hene ahemfie hɔ ɛne adanya atwa ho ahyia ɔmo nso anim sɛ ɔmo ekuro no adum otra hɔ okɔ nanka dadeɛ so aba enso ɛwɔ bia yɛfrɛ hɔ adum yi baabi a asafo na no nso wɔ bia yɛfrɛ hɔ adum yi ndi asafo no na ɛwɔ KMA ana Kumasi Metropolitan Assembly no ɛhɔ na yɛ asafo ansa na ɔmo tu akɔ baabi a ɔmo wɔ yi ɔmo ne akyi hɔ nso na dadeɛ so aba nso wɔ ansa na ɔmo nso etu akɔ nti nkuro no a na yɛfrɛ no adum sesee no saa nkuro no nyinaa na ɛhyɛ hɔ saa nkuro no nyinaa na ɛhyɛ hɔ ɛdɔɔso bebree na ɛbrɛ sɛm no yɛbɛpɛmrɛ na nkuro no nyinaa adum ɛyɛ na ekeka bo mu a yenye edin adum dadeɛ so aba ɛdeɛ ne deɛ na ekeka bo mu a yenye edin dadeɛ so aba asafo ne nyinaa yɛbɛhwɛ ne nyinaa mako na yɛatrem na yɛsua adeɛ wɔ efititi dwumadie so no me no mienu yɛsua adeɛ na yɛakyɛ adwenkyerɛ bibia ɛha obia no yɛfidie ntentan no betime de afa so betime de afa amane on Facebook WhatsApp or comment bi a na wa pass it through all those na yahwe na ye de ho emuaye e de abro ye ne teacher Kantanka e na etwetwe nkomo e wo Efiri Tete dwumadie so ye ntwa ye ho mra ye ba ye besan ato aso Yadama se samaje bre na moguso hwe Efiri Tete dwumadie aha teacher ye ntwa ye nkomo twetwe ne so kwaman asekyerɛ ne sɛn yo na ne kase enso ɛhe na ekɔpem obusa kwaman asekyerɛ a kuro bia no Efiri Tete a nananom kyekyere nkuro no ya ebi a okonsuo ho a okɔkyekyere nkuro no wɔ nsuo ho a na yɛde nsuo ne din ama kuro no wenso na yɛ kwaye ɔman no a ɛda hɔ no yɛ kwaye man enti kwaman no na se no kwaye eman na ne nyina yɛ kwaye tu ne frɛ no na ɔmbɛtena mu no am se we de kwaye man ɛna ɔmodi din kwaman na ne kase enso kɔpem na no kɔpem he
yɛdika kyerɛ mu sɛ na wɔ baabi enne Kumasi post office central post office wɔ no ɛna baabi a prisons wɔ no ɛne baabi a court ɛdan wɔ court dan wɔ no ɛne baabi a museum military museum no baabi a military museum no wɔ no ɛhɔ na yɛ ahemfie Kumasi ahemfie no ɛno anso na bɛda ne asanteman nyinaa ahemfie na yɛ den na fe hɔ no bɛda ne military zone yo ɛhɔ bɛda ne military museum kyerɛ sɛ yɛne abrɔfo ntɔkɔ ya 1874 abrɔfo no di asantema so ndi wɔn di asantema so saa ntɔkwa no yɛdi usunso a onsa ase yɛgye ana yɛgye bi ana wɔn gye saa bea no nyinaa na wɔn si wɔn no fort esi hɔ Fort St George ahemfie na eso no bubu yi ai wɔn bubu ntɔkwa no amu kura na ahemfie no bubu yɛ wɔn de bomb wɔn to bomb bɔ mu ma ebubu yɛ ana wɔn san gye fi yɛ nsam na deɛ na kɔtwe ga ntɔkwa no abrɔfo no ne asante kwa aman saa abrɛ no wɔn ntɔkwa no wɔn ne kwa aman na ɛkɔ asante man kwa aman no a ɛhɔ ahemfie no ɛbɛda ne Kumasi man ahemfie ɛna asante man nso gye Kumasi man no ɛto mu sɛ ɛno ne kuropɔn gyina gye sɛ saa ahemfie no ɛno a ɛna ne san yɛ asante man ahemfie nana abrɔfo no wɔn si die nti ɛna wɔn ne Kumasi man ana asante man no saa abrɛ no ɛsesa ntɔkwa gu so a die na wɔn pɛ de wɔn sɛ asante ɛde ne man ɛna abrɔfo no ba ɛbɛtena ebibiban mu ha ɛfa baabi a wɔn no pɛ sɛ wɔn bɛnya edwa wɔn bɛdi wɔn dwa baabi a wɔn bɛnya ɛnoɔma adɔdadeɛ ɛfiri asase no mu wɔn kɔtena hɔ a na wɔn pɛ sɛ wɔn gye fa nti amanman atwa yɛ ho hyia ne nyinaa no dodoɔ no a na wɔn agye na asantema deɛ na wɔn ntumi ɛnyɛ ebisɛ na asantema ne wɔn ko ntɔkwa ɛma etomre bi a asantema kora di abrɔfo no so na sɛ nti ɛna wɔn kɔ hyehyɛ ntɔkwa a wɔn ne asante bɛko ebisɛ na asante no ɛma wɔn kwan ɛma wɔn nyɛ ɛni wɔn no asantema no so nti saa deɛ ne yɛne mo bɛko ahwɛ sɛ ebedi mo so a nti saa ntɔkwa no nso wɔn kɔfa Hausa for free Mali ɛne Nigeria ɛne Sierra Leone ɛna wɔn kɔfa India for Efiri India kɔfa nipa fi Jamaica ɛna wɔn bɛka wɔn abrɔfo no ho na wɔn ne asante kɔɛ saa abrɛ na asante no wɔn dodoɔ no na yɛ sɛn a wɔn kɔfa saa nkorɔfo wɔ enum nyinaa fi amama so ansana wɔn ne asante deɛ besie ni asante deɛ na so a sɛ wɔn ne Africa no fa baabi kura na ka asante man na Ghana no nso so a wɔ hɔ no ɛka me sɛ na akamfo ni nyinaa a ɛtra akan no kura no na ni nyinaa ka asante man na abrɔfo no na bɛtete emu a wɔn ɛtete bi no mu firi asante man ho nti wɔn bɛsesa ntɔkwa ɛde gye yɛ ahemfie bɔɔ so saa no deɛ ɔna wɔn pɛ no wɔn nyae Debi sɛ ebi deɛ wɔn nyae ebi nso wɔn anya ɛne sɛ ɔman no bom kakraka wɔn nya aman no bi ɛtifi asante ho ma no yeye na emom adekodeɛ a na wɔn pɛ no ya wɔn abobadwo so no deɛ ɛne yɛ amasa aman na wɔn tete free ho na ebi ne deɛ aka aman no deɛ na ɛka me ayɛ sɛ ne nyinaa aka asante ma ho dankyira wasa sehwi aworin achem asen ahanta fante mmerɛ bi kura na kyerɛ fante no nso ka asante ho nyina abrɔfo no tete fi ho na kyerɛ sɛ ɛno nti na yɛkɔ manhyia ahemfie a yɛhu nkonwa ahodoɔ ɛyɛ nkuro mfantefoɔ akonnwa hwɛm hwan ne yɛhu ne nyinaa bi wɔ hɔ na yo ebe etisa kyerɛ sɛ emra abrɔfo no tete aman no efiri asanteman ho no na ɔmo de ɔmo ho
omo akosha abrofo ase aya Asante man no there bi eye aman no abrofo no tete fi no omo akosha as abrofo na ase okay na enso na omo da so te ebi eda so te Asante man ndi omo no a omo be ka Asante man mu te Asante man mu no eze omo hu se omo ye ade baako nti no omo esum Asante ahimfie nti na yewo Kwawu hene ewa ha yewo Fatifo hene ewa ha yewo Anwono hene ewa ha omo nyina asum Asante nti ye dan na omo be kan Kumasi man ho no ba ye kan se enkuro no bi obi a samra no obi ade no na duru mbra ye ka Kumasi man na bomu aye no baako no aye no kwa man no aye baako no mbra omo di kwa domafo so na afi omo hu se enka bomu hia se man kan bomu na mususu a obi a betimi abetwa famoso enti enkrakoi se obi a mfa ne de meka ho wa wo ben bia ebinum amfa na ahongoro so omo ampene enti omo abiti se tafo kwa aman ne no coin ena odi no so no de no bebo mu omo abiti se fumasua omo abiti se jamfi wono kaase ene amakum omo nyina chese entokwa kakra koso ansana kwa amano edi womo so edi omo abeka kwa amano ebinum nso wo ha omo de eba ya omo se eja ye de yaba ye pene so ya kan ho sana ye ya ma sa omo nyina beka mu eye Kumasi sa pre no hene ben empren so na sa asem isi ya no no na ye Kumasi hene Osante hene noa na no ye Kumasi man hene Osante hene no eye Osante hene Osei tutu opemso Osei tutu Osante hene odi kan sa nka bomu nsem ya ye kan ono no penso na bibia fi ase obekai date no yo historians atwotworo yi date no ahodo na mo de a na je se be 1680 ena Kumasi man chichire no bae na je se ye hwema Kumasi wadi mfie be sesen se ka se 1680 de a na je se mfie ha 9 na chire de ebetimi adu ene se ye kaka ye ne a enei ye ni obia wote ase eka ye ho saabre no se ye kan via na asem de a na nyinya se ye be ka se obi ti ase ana wonti ase e se ye kan vie wo hakura asem a e din se obetumi anya nipa be se ebi kura edu ya o moti ase di samre ne de o ma na o mo ho ne de nya de a o mo asefo ena o sisi ene na tese me no mienu ayeti he ebeduru mre bi no na ye soso ya yera o emframa mo na ye pe ye chiri kwa ba bia na ye hu na ye nananom na abe dia tese nkrata ye betweregu oyi ena omo beba behwe mu asua aka wo mo asem anya sa na tie sa pepepe eti ne kura mo no edien asem ena o kana ye de abo Asante man ana Kumasi man yi mu a yo empempi no ya na oka Kumasi asem a na obi akofa ohina bia na wo ansa na opemso eba enso saa no ma na ye de frafra no nyene kwan no se Asante man Efiri opemso Osei tutu epenso Kumasi man Efiri opemso Osei tutu penso se no ohina bi wo ho ansa na no ba nye no asem ena yeka tenka hu se ayokofo ena be chichire bia ye frɛ Kumasi no bia no kura na ye frɛ no kwa aman no ayokofo ekuro enti ayokofo ena na omudi ehene wo kwa aman edurumre bi na je se obi ebe wura mu a onye ayokoni ekonafo ebe mu ebe wura mu na obe wura mu bibi mu a nya ode a obe wura mu a uwia wura mu awie ukọ esi den na ya obi timi wura mu saa no yo bedurumre bi ya na ebia ye pe ohene a ye wo enema a ye di gina so pe ohene saa mre na akokon wo ho enti bia na
akoko no mu no nipa no pii awu afiri abusuan no mu na aka nkoda e ba saa etimi ko ba bi ko fo bi e be wuram se odi hene no e maye osi se yi nkoda no wo ho no benyini ndi obi timi be wuram ndi saa na ko ba e saa yo ene na eha ena yede ye dwumadie Efiri Tete ene yede ebremo ewo Cultural Center Kumasi Ice Cafe adomdom ye ni a dasenne ye behwe Asante man ene ya he Kumasi eha na yede besi adomdom ye ni a dasenne ye besan atoa so ye da so a ewo ya Asante man Kumasi